ahoyɛ wɔ baabi biara a ɔwɔ ɛnɛ yɛ da foforɔ a Onyankopɔn de akyɛ yɛn yɛde Awurade ase sɛ ɛnɛ nso ɔde da kɛseɛ a ɛte sɛ sei so akyɛ yɛn. Megye di sɛ mowɔ fie nso moresua adeɛ, monkɔ so nsua adeɛ ɛnkyɛ yɛbɛhu yɛn ho ɛwɔ sukuu mu. Nti mɛsrɛ sɛ abere biara no mobɛkenkan mo nhoma ahorow a ɛwɔ fie no sɛnea ɛbɛyɛ a mo werɛ mfi nea moasua no deda hɔ no sɛnea moba no bi a nsɔhwɛ bi ba a moatumi atwerɛw bi. Yo, nea ɛdi kan me din de ɔkyerɛkyerɛni Ayim. Me na mɛkyerɛ mo Akuapem twi na ɛnɛ no ɛpɛ sɛ yɛhwɛ YIW ɛne DAABI KABEA a ne brɔfo mu yɛka no negation kana mentie negation kana mentie negation kabio negation my idea yo enti yɛhwɛ YIW ɛne DAABI KABEA ɛka YIW ne DAABI KABEA yɛhwɛ YIW ne gyina hɔ ma yes ɛwɔ brɔfo kasa mu DAABI no gyina hɔ ma no. Bra yɛgye biribi atom ɛne bra yɛnye biribi ntom ɛna yɛhwɛ ɛwɔ ɛna adesua mu. Enti yɛnkɔ so na yɛhwɛ nea ɛtoa so. Twi kasɛm no anaasɛ wakankasɛm no adeɛ nsɛm na yɛtumi dane mu fi YIW KABEA mu ɛkɔ DAABI KABEA mu. Enti wohwɛ twerɛpɔn no so a matwerɛ sɛ twi kasɛm no adeɛ asɛm na yɛtumi dane mu fi YIW KABEA mu kɔ DAABI KABEA mu. Te sɛ bi a hwɛ nsɛm a ɛdididi so yi te sɛ bi a fa sa tɔ ka pam nsɛm a matwerɛ no fitaa mu no ne nyinaa yɛ adeɛ nsɛm. Eti o maame betumi aka sɛ fa kuruwa no ma no ɛno ɛyɛ sɛ ɛyɛ asɛm a wogya tom ayɛ ɛna mfa kyɛ sɛ mɛnyɛ mfa kuruwa no fa kuruwa no. Enti fa no ɛyɛ positive mfa no yɛ den negative. Enti mfa no ɛyɛ the negative form of what fa. Enti yɛhwɛ adeɛ nsɛm bi no DAABI yɛ mu anaasɛ the negative form of some verbs. Enti fa ne DAABI KABEA yɛ den mfa. Sa ne DAABI KABEA yɛ den nsa. Tɔ ne DAABI KABEA yɛ den ntɔ. Ka ne DAABI KABEA yɛ den nka. Pam ne DAABI KABEA yɛ den mpam. Kana mentie kase fa DAABI KABEA yɛ den mfa. Sa DAABI KABEA so yɛ den correct wayɛ adeɛ. Tɔ DAABI KABEA yɛ den wayɛ adeɛ mo nsɛm no saa pɛ. Ɛno nti no fa kuruwa no ma me mfa kuruwa no. Adwowa sa nsu ma me adwowa nsa nsu no. Mɛtɔ paano ntɔ paano. Ka bi ma me nka bi ma me. Pam ataade no mpam ataade no. Megye madi sɛ wo so wɔ fie wode saa nsɛmfuo yi a nso bɛyɛ ɔkasɛmu ahorow ɛwɔ bra a wɔsua adeɛ mu. Nti yɛtoa so yɛhwɛ deɛ ɛdi hɔ. Yɛhwɛ deɛ ɛtɔ so abien no afei kae sɛ yɛde adeɛ asɛm a ɛwɔ YIW KABEA mu rekɔ DAABI KABEA mu a yɛde nsianim a ɛyɛ m bɛhu sɛ wano mmienu nyinaa aka kɔhyɛ mu kana mentie ma wano no nkyɛn sɛ no ma no ayɛ no anaa na edi adeɛ asɛm no anim. Enti abere biara yɛde adeɛ asɛm
every you KABEA mu akọ DAABI KABEA mu no yɛde nsianim anaasɛ a preface letter of M ana N a M no etwi mu na N yɛ na edi adeɛ asɛm no anim te sɛ bi a wohwɛ adeɛ asɛm a matwerɛ gu twerɛpɔn no so na prafie wokɔ DAABI KABEA na wobɛhu sɛ pra na ɛyɛ adeɛ asɛm titiri na ɛwɔ ɔkasamufa na ɛwɔ hɔ no a mede kɔkɔɔ atwerɛ edi pra no anim a abɛyɛ mpra wobɛka fa nso a fa sika no ɛno nso woba fa no anim paa wobɛhu sɛ mede a mede ahosu kɔkɔɔ na atwerɛ wo pɛnam mpɛnam mma no bi fom aduan mfom aduan eti sɛ yɛde adeɛ asɛm bi ɛkɔ DAABI KABEA mu mpɛn pii no yɛtaa de nsianim anaasɛ a preface letter of M ana N na edi adeɛ asɛm no anim ɛwɔ hwɛ mu ba ɛtɔ bere bi so asesa yɛkɔ yɛn anim no yɛbɛsua saa de ban no nyinaa yɛnhwɛ yɛdi kan de ka ho asɛm yɛsɛ wobɛtumi de ana ɛna ahwehwɛ so a ɛna edi hɔ na ɛbaa yɛkɔɛ na wobɛhu sɛ na na edi hɔ na yɛba nso a sɛ bi akan nhoma nkan nhoma bo sɛ abɛdi hɔ nom sa nsu nsa nsu kyɛ no atade nkyɛ no atade deɛ ɛtɔ so anan no yɛ den sintama no nsintama no tɔn ntoosi eti yɛdi kan ne yɛde nkan nhoma sa nsu nsa nsu kyɛ no atade nkyɛ no atade si ntama no nsi ntama no tɔn ntoosi bo sɛ de biara no DAABI ne YIW KABEA no ɛyɛ baako abrabo ana baako den opposite one thing doing it one thing not doing it saa pɛ nti yɛtoa so I believe say you are understanding what is being taught nti no yɛmmerɛ kɔ yɛ anim no wobɛkɔ so a na wahwehwɛ me na wasua deɛ ɛkɔ so yo na obi bɛbusa sɛ na bere bɛn na ɛsɛ sɛ yɛde ana si adeɛ anim de kɔ DAABI KABEA mu teacher sɛ yɛde ana ɛne si adeɛ asɛm a ɛwɔ YIW KABEA mu de kɔ DAABI KABEA mu na bere bɛn na mehu sɛ ɛsɛ mede ana ba saa bere no ana saa mmerɛ na ɛduru so a yɛbɛka ho asɛm nti ma w'ani na hɔ na wahu bere a ɛsɛ sɛ wode ba ɛna wahu bere a so adeɛ wode dɛn ba sɛne yɛma wo dwumadi a wobɛtumi atwa ne pɛpɛ na ma w'ani agye ne kyɛ nso ani agye na awofoɔ nso yɛ dɛn ani agye yɛtoa so hyɛ ne nso sɛ deɛ di kan hyɛ ne nso sɛ akyerɛdefo anaasɛ F sɛ akyerɛdefo F sɛ akyerɛdefo edi asɛmfo adeɛ asɛm bi anim anaa po edi hɔ ne bo di adeɛ asɛm no anim na yɛde record DAABI KABEA mu a yɛde nsianim na ɛba nti bere biara na wobɛhu sɛ akyerɛdefo ɛyɛ F anaa P po ɛyɛ M ne bo di adeɛ asɛm no anim sɛ yɛde kɔ DAABI KABEA mu a yɛde na bɛba ti de biara no yɛde adeɛ asɛm no ahwɛ sɛ ɛyɛ akyerɛde bɛ ne di anim sɛ ɛyɛ fo ɛyɛ po ɛyɛ ɛyɛ bo ɛna di adeɛ asɛm no anim a ɔde dɛ na bɛba abɛdi adeɛ asɛm no anim ɛyɛ na ɔde bɛba ɛde akɔ ne DAABI KABEA mu yɛnhwɛ nhwɛso ahoroɔ yɛhwɛ YIW KABEA no ase a yɛhu nsɛmfo ahoroɔ saa so na makurukyi ahoroɔ bi nso agu DAABI KABEA no ase nti wobɛhu no sɛ
ye hwe DAABI KABEA YIW KABEA na sen ye hu se asemfo edi kan na de fe no atwede be ne di anim eye fo f sani edi kan no edi se call DAABI KABEA ma ye de ba be di nanim nti be ye mfe fra fom fa mfa mfre fa mfa fo mfo nti abibiara ebe hu se fo edi ade asem no nim no maye ha hu bebre esi hu se fo nko adi ade asem no de eba fo no anim na etimi de call DAABI KABEA mu se eba ne se di free DAABI KABEA mu so akọ ne YIW KABEA mu a ibe hu se ebi ase bia mfe ho ni eyi na fi ho na de fe no ekọ ne YIW KABEA mu se yate ase esa begidi se yate ase ebio po so ni di kan ho asem wati fi asem hye ne so no po ensu di ade asem no animu a ye de kọ DAABI KABEA no ma ye de ene be di ho eti no ye hwa pe mpe pa mpa pue mpue pam mpam poto mpoto pra mpra po mpo nti pe like dislike mpe pa mpa pue mpue pam mpam eno no po eni di anim ti po edi anim nko ade ese ye hu se ye de eye na ba be di ade asem na anim di da akọ DAABI KABEA mu na etimi aye ne sa ebio ye ka so hom bra se na se edi ade asem no anim ewo ni YIW KABEA mu ye de kọ DAABI KABEA mu a ese de biara ye de baako ebeka na ewo YIW KABEA mu de kọ ni DAABI KABEA no eti mma mane mmane mem mene mmene mia enti no abiri biara ye be hu se di ade asem bia ni mo ni YIW KABEA mu no se ye de kọ DAABI KABEA mu no ase ye de baako abeka na edi kan ewo ade asem no eho na etimi aboa ma ye de akọ DAABI KABEA mu ye to aso bo na ye duru so no abiri biara be hu se bo edi ade asem anim wo ni YIW KABEA mu no se ye de kọ DAABI KABEA mu a bo no ebesesa abeye bo no ebesesa abeye nti ebeye ubeyi bi na wo de mienu abehye bebia na bo no wo no ewo ade asem no emu no eti no se bia bo ubeyi bo na edikan ewo ono animu na afu na de mienu na mienu enso abedi ho enti bu mu bisa imisa boa moa bue mue bisa imisa eti ebe hu se saa de asem o DAABI KABEA ni nyina ase no ye de ahoro mie abien na abe honom isa sa bo ho nti no e bo nko ana do ene ne saa na ene ye ka bo no ho asem eti ye to aso enti wo so kasa bo ne kan DAABI KABEA no mo bu kana menti bu DAABI KABEA de na wo ho mu bisa de na won DAABI KABEA se no imisa waya ade konsem waya ade pa ye to aso